nso aba pa ho simano mienu yebesua de sɛdeɛ ye kano nie sɛdeɛ ye kano nie ebusua fo mama che ya ahene wa Eja. ho te sɛn anyame adom me ho ye pa papa so ho ye de adom ara kwa nyame ase ana me boa sɛ me moa ye friend sempo ye fodimra fodimra sɛ obi kasa na oyɛ sa na de na oyɛ no sɛ me boa me moa ani fodimra Aso afi na kai asemo ka ana mboa eno koye no bae ana wa ma so bae no mani ade so obi kasa na so oyesa na de no oye no mama charity a kiren ene na zango kwase na boa kwase na bua o si asem na o zembua me boa sa me moa fodimra kwamna e boa kwase asem no wa se kwase na bua etino ya revision ya timu sina be ya kai na sɛdeɛ kan ni ɛnɛ yɛ okuo da sɛdeɛ sije kan no obenim bosom ne da toso du enkron ye ko ngakrakra ye ko akakra na mani hunu duru kwawo ye ba na sɛdeɛ kan ni akora masem bi sɛ dikan democracy ye Ghana man timu chire mu kakra akan kase ya wo Ghana man timu sɛ yedi afi na obisa democracy eno kura no sanga yemisa ayiwe democracy no ya kan sɛ e wa kan mu dibi mami ni binya za lezu ayi wa fa no etre bia wo kwa dia no mu dio enye wo mu nyina ebinu mu di no ne wo mu ne sɛ ya de agroto nkyɛn a ya ta frɛ no kan bi na menka bi esan sɛ enye kan ka bi amamu kan ka bi ne dictatorship menko amitire menko amadwen ne mo wo ka na maka na ya dwen asai akokuduru ba bi ne de dwuma ntin kan bi ma menka bi no ebɛn ho eti Boaz yɛmfa no sɛ kabima menka bi etimi gyina hɔ ma democracy okay na obisu bisa popularity even kwana ene me yenhwe democracy ni kakra na me gidi sɛ o ba bisa nso sɛ tete hɔ na ɛwɔ hɔ ansa na kɔkɔ bɛba na ɛwɔ hɔ esan sɛ ɔhene ɛtena se a nipa ɛwɔ ne ho wɔne ɛde wonti efuwa mu ɛdwendwen ensɛm ho afi edu ba bi ase yekobisa brewa ɛtɔ bi kwa na nya brewa o mo kwa ginatuo yekotu agina na afoforo nso de wadwen aba enye sɛ ɔhene no nko a na ɛyɛ yi na wɔn wɔ dwam ankasa kura no ɔhene ɛka biribi na sɛ ɔmanfo no mpene so a ɔmanfo ntimi kyerɛ wadwen o na sigye oni miribi sabre no na sɛ ɔmanfo no ne ɔhene nya adwen a oni makwa wɔn fa so ɛkwan bɛ ya wɔn ne akyame na kasa akyame ne amoyɛ mpene so kura o akyame ne asɛm amaka ne mpene so kura na ɔhene ti ho sɛ yɛntimi nka nkyerɛ ɔhene nti opasa o kasa kyerɛ nyankopɔn o kasa o defa enti democracy no na ɛkwa kokoduru akyire na akwan ahoroɔ yɛtu agina yɛ baako akyame yɛtimi kasa akyame no mo ne ade a nti na democracy wɔ hɔ ɛsan sɛ tikorɔ ɛnkɔ agina nti ɛne kyerɛ mu popularity no nso o sɛ yɛka sɛ obi yɛ popular ɛno sɛ bɛn democracy ne saa wobɛhwɛ no na onipa no ho wɔdɔ ɔyɛ nipa a ɔmanfoɔ ɛpɛ n'asɛm yɛsɛ wɔde ne ho wɔdɔ paa ebi wɔ hɔ a ɛyɛ community anaasɛ baabi ɔteɛ no ebi wɔ hɔ a ɛyɛ n'asɔre mu ebi wɔ hɔ a ɛyɛ ne brɔn no so ebi wɔ hɔ a ɛyɛ ne region maako na ɛyɛ ɔman mu no nyinaa ɛsiane sɛ onipa ɔyɛ popular no ɔntaa ɛnhyeta nkɔ baabiara bi a ɛmfato ho a yɛbɛma ɔghana sisi paa CJ ɛne ayo a mo na mo yɛ mmeranteɛ a mo ne gye music ho Kofi Kinata ɔyɛ obi a ɔmanfoɔ nim no dododo anaasɛ ɔyɛ obi a ɔmanfoɔ pɛ n'asɛm papa emu ne ɛwɔ na papa no ɔmanfoɔ nim no dodo ɔmanfoɔ nso pɛ n'asɛm and popularity ni yɛ sɛ wɔdɔ no yeah people celebrate the person yeah
So we can say Kofi Kenyatta is popular or popular. Yeah. Na keze no adoye no ho odom. Obi kura betima ka say Kofi pa de se bo wu a me wu ama. What you say? Okay. And the uche popularity mu obi be se na na fame. Fame no se ni nyuma bi nti omanfo onim no pa. Fame ni nyuma ene ni suban nti omanfo onim no pa eno nkyere se kian woni do no. Obu amanfo onim no pa ye mo footballers ni bidin ana politicians Kudus Mohammed en ho odo ana se omanfo onim no. Omanfo onim no pa politicians bi ti say Ohene Japan no money ade obi e kamia so obi e me ope politics o to abo Kennedy Ohene Japan obi anim no eno nkyere so obi ado no na mo popularity ni de yodo obi an ho odo na mo omanfo onim no pa no we omama obi anim no cheze ne ho bon afie mu obi anim no ne ade na ye fame na se famous no. Wow. Now we be say notoriety ne fame. Notoriety de na cheze omanfo onim no pa kwan bone so. Ono kwan no asemena se ono kwan yo bi ajaje obi anim ne nsem ni nti ne nsem hu nti ne mra obusu nti ese uko English no mo a either say oye illegalities and scandals scandal ne abofo no nsem ade we say new e bi kwa ne nti amra na mo oye emfata enti obi oye notorious obi oye niema emfata dan ne sa hunti omanfo enim no kane no yese eya oja nanan ewo nsuo ho oja nanan wo kwa ho ne ade krom obi enim so se okona so obi aja nanan ewo nsuo ho asemezia no ye notoriety fame ene se omanfo enim ni pa bia nyuma oye ne ade e bi kura nyuma na oye no omanfo moa ombia na nso obi enim we dia osika pa o ahansa ase nyina ka dia trentwe wo pomu ha nyina ka ni nyina ye ne dia ka ni nti transport na kase o yinti na nkrofo nim no eno ye fame Kofi Kenyatta de Daddy Lumba de ebo wu kura nkrofo be wu ama eno na ye obi ane ho odo obi nso ho no ma because so we sa boni de empass mo se ho no to right na akransa na obekọ no me person obo me we kakra ye ma me ba ko ewo Medina na wosemi mbisa wo se se obi ka se ni mo antimi wetete wontoma san na obekire mu anope na wosemi mbisa wa no me say ye dimbo Boazo debia Boazo se ebo dimboni a ano edi njini di mekua na doctor kan njini bebre na di ano ebrao ano emamusio ano emanhyira enti dimbo boni entumi kura se nku a amnya na abo apasa ohia na bedokro ohia dokro a ontoma betete eye dimbo ne bo entumi se nku kura etumi tete ontoma saa na mete asefa nti sister Lariba aka Aba wo Medina State wasam na kura Lariba ya ma friendship kwa wo Ghana man nti Sɛdeɛ ye kano nie Adom 106.3 FM Sɛdeɛ kano nie ura esi Ohene Jagri Boaz na dia brain efiada nyame Adom a ye besa so e de Sɛdeɛ ye kano nie e de abrɛ wo hwa